pa any so be a humobo name mobo, and no anene, BSC or Manhyia, aban ayaresabian. Or Batan ya no ebedin komoyi, wawo, Yamia and Adom, Wanyanta for me, no, now rehosam say, the manner woman no, umbasa as is no, one wants to macacra. You say, as I see so dear. Nyankopon a omo agigi enkwa ene ayaresafo anase doctor fo won anenne abofra yi a won ho atochiman omo hwehyesie no maba tibia efatem eno anenne ye no mohia ye ba bedi ho nkomo ne senti ne se ye taaye ye ya adoye sante hina ni suade hunu baako ene se ne ma omo ama no ne nyina beka won ho abom no ma ye bibidi apagya asanteman eno na asanteman UK ekuo no nyina keka won saase eba beyi maame edina firi ohawa etise mu abusua kame ho na yenkwa yaresabia ho ye ne maame no nin komo ye musa no ebra how we ba ye say na wodwene le bra asanteman UK ene na asampo hene ene ne mfefo kabo mu se omuyi oba na firi sa hawo mu nso sai ana ne ho ye no abusua kame ho yenko midin edikofi se ne ne na asampo hene ye ba ba ya adoye ni nyina se ne se Bible can say inshranka di obehu mobroni mobo ebi na asi nne o Manhyia hospital obey Yankopon ye na dom che ne yefunde mema mienu chimakituwa bi eto won ho na mebusa no abusa mo ntwe ma no wo se esi ye no na ho ye odan esi papa na me ho dwiri mi ankasa se me ho bi da sa akula ya wo na ne be matoko nem be de ko na me be ya dwonso who dream it me to make na me de call hospital na ka che me say they say any operation 100 million e achire say na me too many baby a e de me kun so afiri tina e de pa ne se enne nyame aye madoma me na be PMC say wo susu se 100 million wunya hwan ne ka na sampo hene ne ku ho asem kire wo kire me ba sho ekuro mo hima o UK enti me di tuna no se na se ono ya le da bem enti ne o enti no de betu bese le o de aye fe na asanteman UK enti o bese ndi ama wo mu na o ma aye ma ne se nne na me ncha de me ni nna me de PMC o Manhyia hospital ene ye ko ya na ekoye ko ya ko sta ko ya de me se me ho kura dwiri me ani wo hiramu Sante hina ni suade hunu baako ne se ne mewa buse nyina be ma santeman ahu ahia won ani tuda bia wo hene kasem wasande se mu hia won ebi ana asi ne asampo hene wo hene ya da wase bebre odina na boku ya da wase bebre asanteman UK fo nyina ya da mase wei ene nyamsom pa a ya hwehwe wei ene nkabomu a asante wo fitete ade duri nei a elle eye adwumai abusha yede omo ko yenim say den a ebesiye nso a yebedi ho nkomo de akire o meden ade kofi kakare operation mo ba ba enter for no we dey oho ekanyina dey ma doctor na da roma nti na asanteman UK omo tie yen air omo so ama bibia wie peyo nti na ase na ye dey ma no na me dey say SK so e ma no wa ja oba ani so so na dia ka biem e mpaibo a mo so dey betre na dia omo kwa kwa yo be wie peyo na already dia shepherd dey ni dia ma no je no ba so for no and any Manhyia hospital any mu adwumai for a doctor for and this and the kai adana nas say ono so ase ni bre na wanya opepa ene dai obeka yo sabi yare you wan go be your de de wo ene your de ebia said the obo obrafa ya na binti wa be fa aka ho we yare a ye de wo abofra no enya abofra no mfom so enya awofo no so mfom so yare na aba
na mpe bebree ya na ebasa nipa bebree ho a na fa ye hwere on suru say obeda na di ama afoforo so aye de ati utu anamon waba ye di ka hwem se de are na tie wu se de tie ehu kwaya e fa so a be solve problem na e be yi how no every papa e ho asem no so the run go akodi obe operation nkwa improve ene de aye e di kan no actually doctor besa aba asa be de eto aso na e baba sa na hu ka no operation ba ko hu ka so kakra na akoye se ye ni ntule mu ayi bu kakra eti oba ta no ekusi anaso another room on the profile abuchiri e AsantemanUK ewo UK o ma nyina akiko mu abu mu edi nkita ho e ma omo so ene ada o ba se de mu amu mi ade boy de him bia na ye de bedi operation ho juma edi edi ka de aseda be manana na afi wa ma ato AsantemanUK ewo United Kingdom UK se na no titi omo nsase na afi omo de ade ekuta me nsem yi aba se yemfa koa na abofra no yemfa anye na ho de ensiro bi ya de aseda kese na ma UK for Asante for Asanteman eku a ewo UK de no mas be sade chen na kokobon a na ye sabi yare for any Manhyia hospital for na ye dana na ase na afi aka inu anwa omo UK do aso na na me fa akwanya so aka say so obi wo akora bi obi awoba na sebe chima kakra e wo no ho a omo modia mfango hospital ye bi ase aduru no enema ni nyinara enwo wo solution utu anamon e de call hospital eduafo no yiwo mu a no mu de podia obehu ni nadu yakure enti no mu obi amfa abofra bi sa e hye say bia ofere ho ana odi dead a abofra behu ama enimga sa aka ebusuan no bia o sa ha bia etu no fo hye ni nkran say momodia no mfamra na yeso yenye nhwehwemu na mwa bia ese de boa no yetimi e de aboa na masi ye uyefo e o sa ena afi do jami chen ono we medro ama amofra no yetimi ayo operation a friend anesthetist afi so ye medical officer ono so ka surgical team anesthetist afi na be di achire ni na aka kwa ye form a bigger team ye de operation na ba ko jonso ba ko jonso na eto kwosoro ba ko soro jonso na mi hu me ho ana se wa jonso na na chi nyina afo na me se da le bi me fefi akure ya hwade ti me fe me ya na me fe bie ne ho an ti me bie ne be ma na se tokuro na no ti me yemu hye me na se me de me hu bi da be ma ya wo na tokuro na ne be mem ana me de me ka de call Ankase hospital ti me call ya na omo so ehwefe na no mo se tokuro kitwa bi da ne be ma na se ho nti wona Johnson ne ba na obre osu simde ba omo se me sanfa no kwa kwa no chi nsade no koye ti ko no mo se de aya se de siti ni se no operation no se ni mienu ne be ye no omo ye ba ku ya a kire nsade ne ba omo sai ba ku aka ho ese ba ko so be se 1000 ne a kire iko first wa he nso me kuna firi esa ye dia ma me pa tin komodi dia ma na ye kurom ho ntina me di nkomo na me ye no me se o wa he na bi wa he ma bi wa ya bo chire ya na wo bo nkofo kakra nti ne be pe ne number ma na wa fire ti ampeni ampa me nya ne number na me fire no no se oh ese me so me kotodwe me dada mu nti sa dia wo kuo bi wo ho a fe na AsantemanUK omo boa ni papa nti ne betum na omo aboa ne se nkomodi de ma che se mani na ama be pie me so che se ma ba boa me ebe ya ebe jenkule ya firi wo mo yale mama me no se me hu de me nka
Nyame nhyira mo. Onya mo kɛseɛ. Ya ma hwere bia nyame ɔnhyɛ manam wɔ yɛ ho. Demase. Nyame ɔnhyira mo pa. Me ho deɛ meka kora. Demase. Abushafo ye nipa de ye dra ni de betimi aye se nipa ana ya no de aka nyina wo Nyankopon nsam de aka nyina no ene se ye bɔ mpaye na nkura no bɛkɔ na wo maba asomdwem eno ana ye hwehwɛ de ye ka nyina ne se na se kese nkoma santehene na se kese nkoma na asampɔhene na se kese nkoma ɔhene na opoku na se kese nkoma AsantemanUK ene na ahema odi animu ɛma wo bɛboa Obetiwa ene ne ma intafo yi de ka nyina ne se Nyankopon enhyira mo ade kye na akokɔbon a yetiwa ne nabusu ye ka ne se Nyankopon enye AsantemanUK kese aha ene de dwumade ne nyina besi de aka akyire bia nso ye de bebre mo medin edi kofi kakari yakra mo